Enkoko bia bia wo hunu se eye ghetto na fada Gaza ya na no da nipa bi awone sekan kuno hone yekoku no ntine meka se bambofo akoye soup ewo ho sebe ya hono mo ebesesa ne dimpa ebeba ho Nano kwasi adawre ho sema esi nkokko ne mpotemu ema brichi ebo ye pa ne nyina ne se onwumtuni bi afa na ofifiri sia ya friend Frederick osebo aben adodo na friend Fada Gaza no ne kwashiga bi de ntokwa kwa yehye so a kwashiga yi ewo ne sekan mo to anananom ewo nsiedo basabasa ye de ba ye enenam so ema mensini mu bambo mu mpanimfo ekohia ya wonom ahye se emia ye biara enhye da enyina ne na so a ho na mabrum bi kwahye erwin tampe eye nuoma ensem fata no wonom eba bedwiri ni nyina egu ne be ya wonom ebetu bana yase awombatam ho abana musini ye wo ho Tami Muhalidu ena ode ato omanfo nyina nim se obayede betumi bia so omanfo won kokko asombedwo won na wadi won dwuma wonya amane bia yampene enti kwa mai mumma maninye obi emedi obi abone aban na ebo mo ho ban MC ebo mo ho ban assembly member ni ebo mo ho ban obi a ogide se ya ye bibie tia no mra kwa mu no omra assembly ko eja ni se mra kwa mu ye nto mra ye ba ye me mu dan me mu structure na mmumu no me hwe bi a bode enua asena omda mu basis no eno na yakle ena ye friend gatos temesram and central for momoa na dwumade ne enwe yeguso Assembly bedwani ya won kokko central kwaku Arthur Mensa enso editor manfo nim so onko akoma to wondem na omo akoma mrafom na wonum wo haw bi a onfa mra assembly bedwani nim na ohwe kwane abefa so a obesiesie structure no ye ton san mu na ekwan a etie no position e wo mu no enye ntie bebu na omo to omo bo ase aye ne kama eti kasa no ayekoso no saa yaudie na ayekoso no mesra mo so obi an ka ne koma to ne yam se ne MC kan no adwuma ne yenwie yegusu ayeye ye ma saa adwuma no enye eka ma wom asambre no ebesom ne ya bibia aye kama ama asumdue aba de omo ka se ye mubu structure we say enwan wom e pa cho before say enwan no na se se pe ba bi di omko ye ni ba bi a na ye di omko e pa cho wate ase eti ye ntimi mu enku enwan no